Yaba munyina che ya mo akwa Badwam TV Badwam so agudie mo nsam ne ye awie ye da obia se yaba munyina official pa afisa se na nkwa hoden e wo ho erade ma obia nkwa erade nya obia koma so bisa de emfa emma no erade ne ye de ne yie nye nyina obia na nya ne sei ene me ba ahomachi ya wo hwe bia ofri kumase na obakra ehokra ye he ebisa na as wadu ma 7 no you know, middle road, you know, like from Kumase Ban, St. John's, okay, ho. Oh, where drive you? Can't me yana minimum say, Nizan Nibio, say you. Ye, jury passenger on our side, no. See a Badwam motor front, no. This in your me. I'm say, where, or more drive ye. A Adom be keke. Tis a court now could do baby, I won't could do some GMO faster than me rade. Because baby, I would read ye. Somewhere Jenny no more we are sa. Ti dear pana hono me hunu the way I can I say na am say because ye nyina ye kwese ye no nye we corner we say nti ye day yes mo adroba fo obi anya abotre munya abotre kakra na afi de awrade de ye nkwa che ye mo spare ye nkwa ne maye kakra de omo amuti ani mo hono sa side hono mo de this enyame ebem this enyame pe na nyame so de oba bibie mu yeyie ti sa na me wohye se enye sa na ye nyina ye nto ye boboko ye beduru achechede kura ye de ya babi okokura wodu achechede boko nso wodu ti mu me nto ye bo o ka no na ye mono se de engine papa brake ka bibia ka bedofo de ya tobo kakra ye nto ye bo ate na nkwanhie wo ya ewo bi ya na mom so be bra video mu ansa na wawuo no anu odin awrade nyi nyina ye free san kwanhie no mu on hwe obia so mfa ne nko sanfa ne mra adrobafo nhyehyie no mo amu so no asofo mu nyai utwa kakra jai oni kumada be 5 minutes bi ebe 7 ne ma bebre mumiento yebo na anya baifo bia na anya bonsam bia yenya abocha kakra bi usan ho kwahe enipa bebre over 30 million plus bas ba ko beti afa ni nyina nizan ayi kai ye de say alvani ebetumi afa ye nyina entimi fie nyina yento yebo wotena hyen mu a ya dwene enipa ho dwene enwene wo nko awo se wonim driving pa nti na ese wokọ yento yebo ne mo oya bi abusuani papa bi de hye papa bi kwaba no man na nu ba bia wokọ wa shorten in life amano just like that and ye nyehwe obi na mu bu abu free so won kwantini afa ne saa na so wase ne life na nan ne mienu wo ho ne nsan mienu ne ani ne tire ne nyina wo kora na da asai na ba ko atochema mumiento yebo wate mumiento yebo adrobafo enti u pie frifie ya wo hwe umma na wo yire na abusua wo fa asefo ya unua ma wo hwe wo mu dwen wo mu ho ansa na watenem so wo tena hyen mu a I think say wo se ye dwen ye hwe abusua na ye frifie no ye nwire wo mu ho ansa na ya tena hyen so wo do ho a ye se do nyonko so ho so wo do ho a wo ma unua bi mpira mi anya careful ate afi de mu mentwa ni hu de menka mu mentwa haya St. John's mfimfin ho ya kokohwe e bia ba na de yakoyi afri ho and car no ba ko penani so de aka mini ba bi ekọ they said I don't know monto mobo ni wadru awie free ba bi o free ba se o de kumase kura na nkokọ kura tutomu abedu a St. John's se wo besi wo ma 7 okay baby onam no don't mean si ma 7 na nkom be fa fom e bi kura ba besi wo achemota overhead monto mobo ate adroba fo monto mobo ye ka mo hwe mo yire nom ne mu nua ma mo mfra wo mo nkasa nkyere wo mo okunu ye driver ni no opie ana private obia wotena nsi ani mu a ye ne nkasa ene ne nkasa na mo ya ba ha dwene dodo baifo ne bonsa wo mabre ya mo miensese yesuban oh enti wo de ya afia no ahia ye na awrade ase de ode ya bedre ye sponsors nso ye yi mu free mu a enye ye St. Andrew Senior High School ye da mo asepa ne mo support afi mu ni nyina mo ni yenya enye easy sa nyame nhira mo
oso nhira mo no mo adwuma mo ye mo tete nkora no mo nyini na ye pani panti wo pe school do ba komu a ye nko St Andrew Senior High School eno ne school papa ye wo day ne wo boarding so nti bia wo bia utime de akora no ko Kelke toothpaste nso ye twetwe ase no pa ne anwumre mo aye mpa enne simu how na yenya ye should hard brush no hard no enya hard no there be enu ntwehwe o se wo gam no rather nti ye use soft no ana medium aha ye mfa ntwetwe yese no medium eno no ukoto brush e wo ho emo ne h hard na medium to enu bi nkra ne na ye soft why ntisa wo I say wo choose ye so wo nya yare ne kaka wo ze de bia na ase ase na ye ko nkra ne de mo soft no bra wo de Kelke toothpaste e twetwe ne sen kidi ministry of e moja dro nkra na enum akra ne so oni di amane kidi ministry of ni bi nom ena Piwak Natural Health womo edro 3p garlic mixture no so mane enunum bi obi anom ne mbusi immune system no yedo mo se womo ne nyumaku aboye chidom se afisem nkomoyi yemfamremo na enen so last week yedi nkomo bi fa male infertility humema womo ayemre e wo mpamu nyame adom sister utimi e de akora ba ko ba wiase ti wo de da otirimu sa owo ye wo secondary infertility wo ti mema na amode hye ma no nko ana last week dog e di sankomo ye toaso afi nko na wie ye de wo se o hit o target obi aba wo nyame aye obi asa na enima ketua bi na e touch mama sa de ne ba ti so ohunu ne ntam ne esia no a wawo bremu ana awo no nyame nti e so obi awo owunyem nso e so wo fa ho e fa obanti Dr. Isaac Frimpong our Star Clinic e wo ahase yaja oba beboa ye na yatoa ye nkomo no so dog ye mo official pa afi komati Stefia afi se na nkwane ahoden wo ho ane ai adwuma na asa de wakọ ba bi ohun tie ne ye nya wo studio ya na nke ye pe studio de no so adwuma no so yeda ase pa no wada age no omre enti wodi ye se da ya ye no ye mo no to fan male infertility no de ye ka kosi ye last week na fe ye nhyase ene de ye nto aso all right mama chia ahwefo nyina am say ebritia wa muni ye din komo kakra concerning awo honsem ye di kan fa ma de na ya besi mama de no so topic neso nemum Brenity ana ye bebo so tentem se de be ya ye betimi ato aso aye education akwani mu kakasa in terms last week na ye discuss low sperm count any conditions binomo aya na times boa ema mema entimi enye fertile because na mema binomo nim se wawo dane de na bribia was otimi sign wo na so no ye ma obehu sentisa because betimi awo ene but ebe kakra no awo no betimi aba dia ma wo be ma because sperm no betimi asa ebibia anti ye hwe nema bebre a eka no na etimi bo ama emema awo ho ebeye de anti based on komodie no ye behu se me bo ade bi so ana obepenchiri mu yie anti enne no me pese ye be discuss eno mum kakra na ya hwe enne no me pese ye be hwe kwan a se obi awo emma bebre na opese onya bema efra na mu a kwan ya obetimi afa so na obenya bema afra na awo no anase obi wawo emma bebre ebia na okoba ba ko bi odi be fra na awo no na ye fe ama no kwan bi obetimi afa so na obetimi abenya oba edi afra wawo mu na wawo no atimi abaye fese de wo pe entinne ye behwe sa kwan no so na yetimi abehu empo kwan a obetimi afa so na scientifically watimi abenya entafo bi atimi awo anase obetimi abenya ahenasa bi edi awo ni nyina scientifically kwan da ho se ohwehwe bi a obetimi anya na mom ya na education awo nti so timi beti ase timi behunu sade obeye no dia Star Health Clinic adaroma yebetimi aboa na won so no watimi anya ntafo ni bi na se ye ofede a nso betimi anya bi na nso watimi
awontafoɔ no ebi nti ɛhɔ ɛna nɛ yɛbɛto nkɔmmɔdie no ɛde afa kakra yo ɛne dɔ wɔdɔroma yɛntoa so na yɛ pentafoɔ yɛ pɛ baako ne yɛ pɛ mema o sa last na wo kyerɛ yɛ na say the blame ne deɛ sɛ mema ne yɛde hyɛ wɔ mu so wo no yere to wɔ na manko a yɛ wo bɛma no fa mɛ hyɛ ɔba no ɛna wa wo mema nso nko a yɛ wo a nti yɛntoa so ne yɛn hyɛ ase wɔ hɔ because yɛhwɛ bɛma ana kwai a bɛma bɛfa so yɛbɛfa so nyinsɛn bɛma awo no a bɛma na so egyina papa no na okunu no ana kwai a bɛfa so anya ɔbaa no so egyina okunu koro na so and you and sɛ bɛma sɛ ɔde ne ho ka ni hyia no mu di hyiamu a sperm no ɔde bɛma ne yere no adeɛ sɛ sperm no ɛwɔ nkwalaa no mmaa ne mmarima nyinaa wɔ sperm no mu I mean X and Y chromosomes no a ɛyɛ spermatozoa na ɛyɛ ba mmarima ɛwɔ mu mmaa ɛwɔ mu the last time ma ɔte asɛ sɛ bɛrima ne ɔba di nhyiamu baako na sɛ bɛrima no ne ho sane no wie a sperm na ɛba no nkwalaa over 30 to 40 to 50 million ɛna ɛwɔ mu 30 to 40 or 50 million na ɛkɔ yɛ bi deɛ kora boro saa saa nkwalaa bebree no yɛhia baako pɛ a ɔkɔfa ovary no na nyinsɛn yɛtumi akɔ so na yɛho sɛ wanyinsɛn and saa nkwalaa 30 million na deɛ ɔwɔ hɔ nyinaa no ɛma wom ɛmɛma wom ne nyinaa firi bɛrima no sperm na ankasa mu and ɛmɛma no ɔmo ho yɛ den and ɔmo ho ha nso so nti sɛ ɛyɛ adeɛ sɛ ɔbaa no wato kosua dada because within the whole month no ɔbaa wɔ ho kwan sɛ or just 1 week bi a obetumi di anyinsɛn that is the ovulation time no sɛ obu ne nsa wie a na sɛ ɔde wunnim a da wabu nsa ne yɛ day 1 efiri da wabu nsa ne kɔ a kɔpem da ɛtɔ so 12 mu hɔ kɔ bia no ɛyɛ adeɛ sɛ ɔbaa obetumi abu nsa ato kosua ama na bɛyi that is ovulation no nti sɛ wo ovulate wie a that time na wa ovulate pɛpɛɛpɛ no sɛ wo no ho ka ne tumi hyia sex on na moyɛ X chromosomes no and Y chromosomes no mmarima na ɛyɛ Y no ma ne X mmarima no yi ɛna ho yɛ ha nti sɛ yi wo ne ɔba na hyia na sɛ wo de sperm na ma no na sɛ mmarima na ɛwɔ mu no ne mma ne nyinaa ɛkɔ na sɛ kosua no wa ovulate dada na ɛda hɔ deɛ a mmarima no bɛdu kosua no fertilize kosua no wa abra na mma nti automatically the possibility say obenya bema awo no very high. Or bema awo dia. Ono ho kani overtrain. Na ono ho kani aye sex only time wa ovulate. Ovulating kwa dia. Na ono ho kani sex that time not there. You can really expect to get a baby boy. But so oba awo overtrain na aka some days today I'll be ovulating. I mean 2 days or 3 days today I'll be ovulating. Then now who can you have sex that time? After so then I have sex that time maybe more sex bio. Mube jai sex ya until say ovulation ni be twem. Must say sex. And this a senior man besa ba be rema overtake. That's right. So sex 2 days before ovulation now. And then so now on to kosua no. Na mmarima na ɛwɔ na ɛyɛ Y chromosomes ni nyinaa. So. Ano. Ntina mmaa na deɛ betumi atena wase hɔ for bare 4-5 days kra omunya. So. 2 days or 3 days time na abato kosua. Mmaa na betumi atwɛn until that 3 days no. Omo don be wiawia kakra sa slow but sure. Omo bɛkɔ nti ento say on to kosua the next 2 or 3 days no. Na otimi aduro na ma fertilize kosua no. Then the possibility say obetimi enya oba awo very very high. And this or watch it now onya obetimi is with this natural family and it really works. It
emfeli technique ni nyina na me dey free to follow this obenya na said your hwehwe na pepepe and you know only when oba no the menstruation no esisi su yi ko ba bi o ho a nti ovulate it will be very difficult say obetimi mpo afanyisen no easily nti so menstruation this is so kama ovulate kama then obetimi use formula way and it will really work for sa oba chrono that is Oba Awo, that is Bema Awo. Yane Dr. Isaac Frimpong, Star Clinic na AD Nkomoi, male infertility ho Nkomonti, and then one mamma nyina apo. It is utie ye wo sheye na bia wo ema ana I wo manko ana wo pe emema wa emema kwa dem say oh no fast no wateki wachire ya pono ope oba nso so a wachire ye enti dog ne yento so na yensa enhwe ohawo ahodo a ya na esa beka ho bie mama bema sade no ho odin sitie bia mu nyina akire no ni show na na se ne nkwamwa no be wo fom anasa ho odin ni mu okay yasen afa ho no mu biom dia ende na your prostate mu yari ahodo bebre and answer na bema obetimi ene ne hokani anyisen na ombedi nhyiamu na sperm no betimi akoba na no prostate no so play role and yakoba say bema no but the prostate no problem then and also very difficult say obetimi anya good sperm no watimi dia fertilize na yere ama watimi dia man yere fertilize na yere ovary na nyinsen atumi akoso eno achi bema or diabetes am say last week your boss bema or hypertension that is BP yawe bi no there say one hwan twiti ni year mostly it may affect bema no the sperm production nti bema e bi a diabetes na what diabetes e so a check even male function and as a male sexual function no kwa wonde no kofo nti akoba ne sa ya na mostly almost sperm so it may be affected in a way it is when you have diabetes now what then do so if you be na still and there's a way out your kind of side conditions no matter free where ensign enkoba ebiom ti ho be here said eya na wo complain bia concern wo ho na mema yo ho as bema obetimi aba Star Health Clinic na yebetimi aboa na obetimi ado ho de fisaya rekro emukra eno achi mamemfa we twato azana ye dia bewie ebi mo ho aya na omo se omo pese omunya ntafo no mo go ha so pese omunya ntafo na within every 30 days na say within a month bia no oba ovulate once I say onkosua no ebi wo right side and ebi wo left side nti oba wo ovaries on the right side bebre ho obi so on the left side of the ovaries na bebre ho no but awode na ye baako na hye mfimfim nti this month oba ovulate free the right ovary ni mo next month no ovulate free the left ovary no so emu nti ekoba sa we de ne de ba next month na we so de ne de aba sa but yo enobi o ho a obetimi afa na instead say nka obi ovulate baako no betimi a ovulate wa ha na nkoso ya mienu aba wo de no at the same time okay di eba ne sa one be ma ne di hyiamu a nkwala 30 million na eba no mienu obefa we ba obefa we automatically obetimi abenya entafo scientifically diano na o kire ye se o mbeba no mo nse no ho good scientifically no essence say sperm different ne although be ma ba ko na ne sperm ni nyina ma na mo sperm no de ma no different one na kofa akosia we different one so na kofa akosia na de say wo mo beta ya se ba say dog obi on mo nfa do obi on so naturally etimi yesa naturally dia no said yes koba ne say
ovary because you ba ko pe ne to bae e na be man na o de man be be ni nyina no ba ko pe eni na wura akosua ni e na no akasa divide ne hu mienu e na onya anta okay nti o mo na ya no mo ta ase no ho good and no dey say e sperm ba ko don't forget e na akosua ba ko kutia oh nti e sex e na no akasa divide ne hu mienu nti automatic ende on bibia dey was say sir and divided into two. But the sperm no way different. Now we find obi ada ni baby. And na ye banta fu mu ankasa so kra na. The sperm ba ko na no ankasa divide ne ho mienu no. Yo ho a omo ye monochorionic monoamniotic. Ye kan ye pa che say dan na ya na nkwala ni demu no. Na ya no mu demu no. Obi omunmienu nyina timi da ba ko mu ebi so wo ho a dan na mu demu no omunyina da dan ba ko mu de but we da ne de mu separate we so da ne de mu separate nyankopon hu ohu ya funu kakra ya wo ho eni ma achiche mu kwa no omunyina but obi also da ne da different separate yo ana ye wode we da ne da mu we so da ne da Matias ya wala na ya na breaki kakra enti no yeah your diamniotic and dichorionic we ho a nsu egu o mo ho no ni nyina eno mu nyina so da baby baako obi so ho nsu o mo ho no we dey different wure mu a bo se we achim we that baby nsu e wo high different and so me Inti eno sa no so mbeba no mo nsa wo ho eno sa no mbeba no mostly the ye monochorionic monoamniotic no I say omo nyina da dan ba ko nsuo ba ko pe ne san ko omo nyina omo ho nsuo ba ko di nsuo ba ko na mo wo de automatically ema nko a ema nko a omo nyina pepepe okay pepe but omo aya na omo ye bi o ho a omo ye dichorionic monochorionic diamniotic no omo no we ba no bi o ho a na o ye ba na bema so me so ho be ba no na omo ye ma mienu de na so no ba ko ye fep se na ye fep o ase ba ko ye tuntum ba ko ye kokko ba ko ye kokko as omo ye ntafo de na so me se na oh dog o number why you need breaky sana ya da no so etie yo enti no we de mre ni nti facha yempa na eba wo mu dia na say star clinic for mu da mufu a enti my yehuru mu akira kwan na number no because me hu say studio hakra ankofo bu mu tiri nkosa just that omo ba ho ami hu de ne so me sure so mbeba ho fa po aha ye kira kwan no ye branches no ebi ewo Kaswa Akwele Otasiti hwa ebi so e wo sunyane branch na ofia pre bibia na GN Bank e wo no a ebi so German South Japeku fitamu dada ne wo mu ne die ne hwepe sa so ne wo branch e wo Doma Ahinko Doma ayo SS area ho no mo a ye ben gift FM na kumase for so ntwen na enche bia ne bedu ho ko afreya na program ne da be kra onse mo ye program bi ho that was last week. Oh, okay. Yo. Okay. But yeah, Bahwa Ankasa because Oma Hayache. Oma Hayache. Person ebi mutimi travel through hon mo baka so a ano ye je. Ano kre. Ano ye ben o mo ne boa wo mo so. Nti wo mo so wo mo ntwen pa na ye ba enchekra ye ba to mo sisi a. Fa number we ebia na be pese obe frɛ na ne ye di nkomo bi afo apomden ho. Number no 0249 200 555. Mr. Number is 0249 200
ɛno na abɛfrɛ na wobɛnya Star Health Clinic abere biara na deɛ kyerɛ wadwefo ɔpɔm de ho no yɛaboa wo ayi wa no hyɛ no nso sɛ yɛn na yɛyɛ expert ɛwɔ a wɔde yɛareɛ ba mu no bi te sɛ ovarian cyst, polycystic ovary, ne dia keka ka ho nyina. Okay, yada say papa Dr. Isaac Frimpong Star Clinic for eba womu dia omo ebeboa na yede no edi enkomo no nti yada doga say papa adamu ye promotion bi a ode be twa to adaroma. I go so kwaso the last week edi ho komo na. Okay. I branch abeba ye twa scan bi na free still. Okay. Yeah, treatment and also yeah, 30%. Said na first. Last week me kind okay. To be a baby package na so wa watch na unya so no. Your kwan bi e fa so aboa wo mo a. Omo so benya nti wa ohia wo ahwe ache ne mba no. Be register na ka ho bi na so se ye mboa na so ntimi nya awo ne bi. In fact all this. Yeah, that say papa Dr. Isaac Frimpong na ye ne di enkomo no.